Kwaba. Ya na pese. Mama na udin de say. Pacho me de afia pea. Afia pea Africa obeso. Pacho me fi mpobi. Ah, wo he. Ankase. Jo, mama ya sembe na de nam. Me pese we de nya bone kora yekuru. Bone kora yekuru. Enye kuro. Kuro bi eni ho de bone. Asante kasa ni yenka ni ye. Eye bone kora yekuru. Enti no anase we ni apanyin. Na o ye press panyin. E ma me wu nsia ma ema mienu ne di kai o mienu ne ne wu. Nti ma me wu ye yo to na ye panyin. To bibi a wono na ye de ne di ade. Na press ni no wa ye na adwuma kama abetena efiri. Oba ya anche na do di machi ne ba na kokon ti adwendwira na omu no to ye ne stroke che no. Eno ya tena ho ye nyina do bia ne ma betimi. Ye me baba akon ene na yire na de ne nante saa ene ya saa de ne ba afi ti yenkurum wo kurade ankwantiment ena wodi jemu jo o jemu de e hona wo kan si enko ena ye nti na yire na pese ko be de da ne kumase no aye ne so ye de hye nti ya mpene nti ya ma na ya kan nti emema wo mu bi enfi obi a ne makopa ebosia ena ye de ye eyi no ye wie no kasa ne ne nyamu no soso nka na ye moka kunani ni sika wo de bae na ye me do di machi baba ako wa ya ade aye pe na che no enti me ba panyin kopa ebosia eso sika ne abo aso bi ma ni dwan ko tena o tikuru beso pa man bo kwa ye de no kwa abruchi nti ya twen we cheka no fa medu abode a amanfo bebore ebinyame bebinya panyine iba ti eguso a ye dane no ye di ma akola no nti ye mse process for the pension pay beba na me ba panyine no na mbrad no ko no ye post pension pa nti na ne niam bi wotakwa na me ba no kotena no to so bi besra asase ne bi se obedon kunuma enu otwama na ni aba ba konso no mu cheskandi no afa ho abebo me bla na mane se me ba na tone asase ni bi edi tone asase ni bi edi no se won wuye mponi enu ahya ase tone asase edi nto ofre me ma me ba ne nche me de me ba ba akwede ne to me bla no na me di me chi koye de kwa na sama ne se na stroke na ne chese ne ntebie mu no na enye mani kasa me ne ba yeyere ne ma bisa sɛ de me ba na ye nti ne bibia wona kode ne krata no nyina mbani din ɛna wo so sɛ ko wu ya na wa kyɛ ne ma na ma anuafo no na de wadi kai nto be hyen krata am so be me na na abere wo bere na nam du ko stu ɛna ma be hyehyɛ mra ma nti de wo ka no so ma me ba abe ma ne ko no du ko yi brown envelope kasi ɛna wo de bere no sen krata ni ɛna am se mate de me tena ne nkyɛn akɔpem sɛ me pɔne akɔmfi enam de ye koye to owu ye no ya ye be fa abusu apanyini apolisifoɔ ne be ye be fa abusu apanyini de ne koye nto mu koye wa wudini wo mu na wo kɔ high court mu kɔkenka ne mani ni na awie du so mbo kɔnkana wo mu kɔ a wo mu mfiri wo bia mami asembe na esi ye sika ba ma ne sika wo nya ye na wo kyɛ sei ne wo nya yi ese 12 billion enti dia ye ni afoka de wo mu 3 billion so na ka samu de 3 billion aba ama ye hu abusia panyini ni enti eba won pese obeyi no akwara keto na panyini pese obeyi ni akwara no wodi ni ye no wo so wono ni ni ado no nti ena wodi ni di ni kunu kura ne nam okeka ama ya mede na duru hasiri ni ni ane do no wodi ni di ni nti sa 3 billion na aba no o ma ye mpanyinfo no timi de me ko mafu de won ma na me ba na we ne panyini yi ba me nkyese what the 400 million I share politin e de abre ne se wo mede me 200 no fa 200 into a friend ne baba akono se ye nti ase aba on fa nkrata ne maaye e ma ye hu sika e hye nkrata no so de se 200 million eni into the scanner command nti sa ni pa na wa fa 3 billion o we wo ho ye friend ekura Gladys eti ehwema asisisem nti wo mu sa akọ abusu apanyin so kosensan nkrata no e wa abemba bia so ankosan akaye mfa mayen nti ehwema wo bu ye kwase mle kwa amse ka me mfa ho wo mu nyai
na wo mu me ben no na mi nua yi kro ka kire wo say wo nua ne diska ne che no wo na pe e no de sa 200 million no kra abre yintisi empa wa fa na ade ba bie no ye betimi afre no na mso de bia meti Opemsuo de ne yakasa so si agim ti si agim di ampanyimfo wa hemfi ase ye de beba no ma hwesa ye ne dia ne mfama na ye de bema senya ne dia ne se wo de ye de ma ye ne ye ayie na si e die o ma wo se agi tua ye ka ye so ye beje atua kan to ada wo da si bru abusu apagini ne mo atino si o ya me die mi ra na ho te say nyame adom ho ye mpacho he friend wo say pacho do say ya o say ya o papa wo free krobe so mpobi jo asama wo nua ba yi kan ansa na wo kosensan enkrata no enhihye ye be ne course na wonim sika amokoje ansa na wo ye enkrata no me pacho me die me nyimo ho ne say abra ye ko ye no wo mu yi kata ba say mimia no echiche wo si enuafo no emfa 25%. Ne yiri emfa 25%. And an man so 50%. Medium minimum no. Enti 25% ni 50% no. Enti sa ni nuanom 25% no. Nke be yesika sei. Me pa cho 3 billion. Ti 3 billion wona wo ko sign krata no me pa cho say sika no we. Me pa cho e ba ye kwa wa mama manne kwa sa beto na account. Timimiti na mkubisa no. Didi kan no se won ko hwe. Ono Alex no ye hwan? Gladys no ye modien. Oye ni akuma. Ni akuma. Ono no dini gina ho se won hwe. Se ba waji. On hwe na chinche ma busia. Nti ko ba sa no misako bi no se aba. Nem se ye ni den. Na kabufu ya ba me so me pese me kasa ho era me ba se ni me ni ma no e betena se. Na fi ye hu na ma ye bitu. And say, I dear king for 400 million, the command man, and I'm so I did do. Gladys, I be one away. Won't be why. Nasa, mammy, I was your penny, dear sir, or me, who baby, and for dear walk. Gladys, Nina was here, you didn't, Jessica. I was your penny in the moment, dear. Oh no, LA and our letters of administration will be one year, Koya. Son, as a fatas was in science, and Cratano. Mira ente sa na tie wa kwasensan ya wie na mom sika no mira ana na wo abusu apanyin no ankase ye mfa mbesi wuso me pa cho din tia me sin do si wo mu sa headquarters mpanyin fo ka kire me say da ba say na maba posifo na mane me pa cho yonko na say we dey a simple case we krono na obo abusuan no Gladys no krono na wo obo abusuan no na champo ye de bibi jaw se hwe kire na ye ni se ye nya wode yawo Davida so ye so woni mum nana o ye reso dodo na dia de fo no mutaya sa sabi nsem funu bia etititi se pa se obi awuni asi asemasi wona wudi aje kokofu anu ono nko atini ne yire ne ne mmadi sika bia no wakofa no wadi efie bi na wo ho a wasema fa me na media de wudi ade asabi eburo wa ya obi ti se dodo pra sa na tie wudi gina ewo ba bia wo no David nyodia enti Gladys kano ofa enye ye Davida ofa enye ye ofa enye ye nyane dia wono no abusuafo ye hu se sintwia wo manum sa na tie ene wo pese wo ye won sa nokre na ma metra say sa sika for ho ahwani o de brem 40,000 400 million o de ma ho aso na besi o de koma apanyin ma me bra oba o ka kire o say 400 million o metra say ma no ka say 400 million oba ye no na mete o na me kwa me no aduane me kire say sika no o tu bi size wan ka sika no dodo to ka say to ba ya no de ebrem say abre 400 million ne mini ankoche na abusuan panyin nso na abusuan panyin ne ho me kire say woni wunya yin cha 400 na abusuan panyin ne nso na dem on minim asem ana abusuan panyin nso afa kire Davida mo mo hwe o ba pa so ba sande me mentiase eti me ban ba akum ye nkoja me na me first kan nkoma no na de che kwesi ala me mende yawo
Yenyina ya kwishia no ache. Enti ma me metemase a 3 billion na ye ka ho asemi. Enka mo nyina mo beche. Ama Gladys banya bi. Kanipa dodo sen na eche. Ye nine. Na abusia panyini nka ho. Abusia panyini. Anti mo ye say. Yebem. Enya mo be ma ni bi ye eche ne fe. Abusia panyini. Enti ni pa dodo sen na nka eche 3 billion no. Abusia panyini e ka ho a enum. Na di ade ni nka ho pa cho ye nim nti ne de abeta. Say me pa cho tie mi o. Wo se ni nuanom. Ati ni nuanom. Na di ade ni wo ka wo nuanom ho. Me pa cho. Se sa na mo ka se wo krata ni musu onuanom e wo to krata na me wa krata man abusuya panyini se abusuya panyini betena se abusuya panyini se wo ko ye kirekire mu kire ni se 25% e koma onuanom 50% koma na yire ne ma mi ya nti sa e na 25 na aka ne so koma hwan na yire tiyo kire mu 25% no eye anuanom no dia and 25% yen a year. And 15 yen a ma. Okay, very good. And 25% no. Nini anomono moya to draw saying. Sit to Macanai. And 9. One come Debbie. Oh, yeah, why? Maybe dear. And you have 4 pounds from my mayam a dear. Oh, may won't come. I'm a patrol, ready, Miss Remy Bissau, Facheme. Whatever, ma, Gladys, no fair children, Broke across a faton, chili good. Yanka no kreni wona ko oh me de ma ye no sabi you kafara te papa me so wa pe say kwesi ada no me pon so no say menyi na me say firi hi say me nka ye komenti ano kra da ho say me hu di esi me de ma no say me metu ni fi na e kire bo ka say 3 billion ni no de abrewa wo be ye den eno de na wa bo nua no mo me ya mane e so de envelope ma bo no ma mane na me menti ya envelope na so anesha kituwa bi yes o hwe scan mu nye dudu ani bu abaye sen se me de ani bu a aburu so abaye 10,000 na so wate ho ahwe kakra da bi she say ye dumanti mu hu say envelope sika wo bitima yisi na se sika ni ye cha manwanu mu na yanka obi abenya 75,000 750 million anwanu na ya omo ye anwanu kan no kasa sika na ombenya ena enan no ono afa 20,000 di abrem Alice ne number we Gladys wa we number ni wo minimum sa wo na so wanu mom na wasa mode ne ba nya abusua panyini eno me pa chaw enra me PSA ne ka kire me se me fa se abusua panyini de okosan ye na nipa mo bo ne kwa adu na no me wa enra wa me sam ne ho asa ena me kire se wo be bo ne kwa adu enti nya abusua panyini na wo bo ne kwa adu ene ye be pe Gladys number se wo se ye ko ba bi o wa so ya fa ba se se ya wo ko fa na we me phone me friend no mo de ama me jai ye be ko ho why me twa me hunti mo ntwe me fitiem ye be hwa kwan pa ye be ko Gladys ho me twa me ho me ba ye be fa